IGP wanke kana huai na divisional police commander ye won potamu no won pamo no atorenche maboafo empanifo ebu nkunta bi efrin sawam adoagiri na eyede nkuntabua adehia ni ashankafo bi ye ondu odwuma ewo soame runabout di womu a aba soame mo won ma hyase a wo kan sembi asambai eno di tudwa abusua minim sawatia anase bi obinya amba wamane a wati din bi Ibrahim Traore ya kyerese efiri Burkina Faso eba na eyedi edin na de ensam kura ene de akiri abusumi atwa mu wode ba pembo sumi a yasemi nsu atopa na asansuo no atoto no kwa mia hodro bi abusua hawo ne apenisi ade abre wonom enya no bini adehia ya ewo ahafo southwest ena esre twetwetwetwe ye nyame fa ho bono na ho ntow sa ho antow a na firi wa na die nti ana mbo sa ampa ye wei ensam no bebere ka ho awia yi ana yasin kunwa ya bakenka ma osepram to bere kase wo Sompa 93.1 FM na wia yi aboafo no do Sompa pa ye duanom centers bebere so kanya ho a ya ka bomu a ye de ensam no ebre wo na wonim tana so patrapa new site haya abe herbal clinic awurade my god tese uduru ho ma hu sampa se ekuro bi wa na ekuro bi to aso se yemfa nua hini hahama nu bra anya dwuma pa honhom fam na afeso honam fam de tana so patrapa new site ho aduro bi anka dem wonya kwato ma me pe boss no wonya hye na tade kase no so no wonya tena kunwa kase no so a awurade a ba bia ye din dia ma no wode ne dom fra no pakosi anwumere biti gidi ya hye adaje ni posokura mesrawo ewiase ade ba ko ya na yapa ne se wo ba ho ba ye hye anadwo na wasa wode ne kopiem ewa yaresabia na ukobo obi prum se ma me omua me 50 series na ubeka wa asem nyina wie wasimi nibie papa eba sa de ni bi nto da ewa brabom ebra fido wo ho se se kwade wasa pejamu o Ghana fo yenya difo de papa yentungu su bebere efisa fido no se ba ye no wase wonya wie pe 200 Ghana cedis no wonya di wuhuni a etoso biam ye 2500 Ghana cedis agurate 25,000 Ghana cedis ne kan yo ana 25 million all cedis wona wo kro no umpe we na wo pade he awia yo ho menua ba wo sa se wo de won se wo yam asa wo didi ye nka wo ya afe asa wo yam samforo bi sa ne ade no mesrawo ti asema me ka kire wa wia yi pa eye haban mixture awurade a haban mixture hwe se usisi pa se usisi eji wim wasankani jibi saka ne nche hoboko asa wo hwade wo fom ho asa wo change no anum bi menua ba ya wo ye masom mo ya duma mo tena fa ko che jibi eye haban mixture eye kaba papa na sofo mami prema ni fiada bia anwumre no nan kosi no nsia ensam koso one tie bia sister de ne makika kwa de waware ne begu o eye Sompa nkomo eja wom santi wom ejira na so pa na ma remfi se akokra mafia series no mesrew me ho asem hia o afutuo wom akwankyere wom anidaso wom emu ohwam ye papa tara one media na face why you one ventures ne akabomu a ye gi wani e wo sa akwan no so I want you back sister blane de kanokure wo yada blane wo da so yada no nyamese en kanokure bra sister na de nyamese en kanokure fa won so waware wo da so wo yada no ye nyamese en kanokure wo yada no feel ne chai bia enti encourage we de me en kanoboko I want you back to fa kwa trans say ya wada bia na ba bia wudi ama no e da mo ase papa awia yi asomfo no eye mienu na kwabra kase na fei akosia ajiwa akode buati ya da ase ya mo akwa ba bia mu ya nsam no ase na wotwe a etwa mu no obesi na wotwe ya wura mu de na cha se asam no ya wofa ase ya nua ba ya yire ya de nyina aso botwe ya cha se mankasim ayerhosem ekosi e wo ho na ubo asam no so pe na obia epese na di asam kra na asi wo mankasim wo de bia mankasim yi eye bibi wo hene bi ene wo wura bi a wo frɛ no ho se wo ye sofo na akabomu a ye nua ba bi efere se George na asobotwe o makabomu na maje pani no ansa baya no nkwa e de afiri ne nsam ye nua ba George na asobotwe ne ho nsam kakra kire se wo free yeji ya ewo bono apoye mantam no emu na woye na adwen se enko opekwai ewo Ankamfo Psychiatric Nursing School na nkaja woti betoa na disua so ewo honom na ebra wo bepie mu ewo Cape Coast pepe September bosom ye twam da na toso nwotwe na sasemu esiye ebra wo beduru honom no na wo frɛ wo wura no a
wɔfrɛ no ho sɛ wɔyɛ sɔfo no saa wɔwura no wɔfrɛ no ho sɛ wɔyɛ sɔfoɔ no ɛyɛ nuaba aso botwe no ne sister pani ɛne saa sɔfo esusu sɛ ɔmo twe mpranti o ɛne yɛ bibia kɔ so kama ɛde ma wɔn mo enti ebere a ɔbɛduru hɔ no kyerɛ sɛ wɔfrɛ ne sister mpana sɛ papa ma bɛduru cape coast o mebɛyɛ 1212 bi enti nyame yɛ adone sɛ bi a adeɛ same ne adeɛ a na ɔhu kwan a bɛfa so a wobɛboa me yɛ kyerɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛtumi kɔɔ so na papa no so hunu sɛ ampa ne yere kumaa no wabɛduru saa kuro no na ebere a saa nkɔmmɔdeɛ no ɛkɔɔ so wie pɛ ana pastor yi a agya obi nim baabi a onya no pastor yi so ɔkɔtɔɔ yɛ o si ɛto bɔɔ no ne adeɛ o abaayɛ no wie bibiara no ana wɔfrɛ saa sɔfo no pɛpɛpɛpɛpɛ ana sɔfo no nso so ɛne wɔhene saa wɔhene no nso ɛyɛ one ɛna ɔmde kaa ɛbɛfaa no na kyerɛ sɛ nkakra ɛberɛ ɔmde taxi bɛfaa yɛ nua baa yi asɛ ɔmde ne kɔ fie asɛ ɛkɔma no baabi paa da ɛne adeɛ a na kyerɛ sɛ abusua asɛm tentene ne tiatia nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɔmde ne kɔ pie mu ɛwɔ Pedu Junction na ɛberɛ ɔmkɔ pie mu ɛwɔ Pedu Junction hɔ saa no yɛ no ɛwɔ Cape Coast hɔnom no na saa wɔhene yi wapake ne kaa ɛwɔ hɔnom best car bi wɔ hɔnom a ne registration number no ɛyɛ GT X686C na wapake wɔ hɔ ɛna ɔmo gya saa taxi no na ɔmo de abaya no ɛfo saa kaa no ɛna pow ɔmo tuu kaa no na ɛberɛ a ɔmo tuu kaa no wɔhene nankasa ɛna gye kaa no na ɔtwi ɛna ɔkɔ pie mu ɛwɔ Akwaa kurom na ɛberɛ ɔkɔ pie mu ɛwɔ hɔnom no na kyerɛ sɛ ɔmo de abaya no kɔduru hɔnom a ɛna ɔmo gye n'ayɛfo a na ekura no ebia mu nso ɛna ɔmo ne kɔ sɛ dan bi a ɔmo lɔɔke dan no na kyerɛ sɛ abaya no wɔnya kwan ɛne obia ni nkɔmɔ ɛyɛ deɛ di kan ɛtɔ so bia mu soso no wɔteɛ mu kura nso a wɔbia ɛnte ɛna ɔmo gya no hɔ ɛna ɔmo san ba wɔn akyi biam ɔmo san kɔ wɔn akyi koraa ɛkɔ wɔhene no fie bi a ɛyɛ fi dada bi a ɛwɔ hɔnom ɛna ɔmo kɔ hɔ nti bere a ɔmo kɔ hɔnom na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ wɔhene abɔ pam ɔmo atu amena bi wɔ dan no mu dadadadadada na kyerɛ sɛ ɔmo san ba wɔn akyi biam ɛsan bɛfa yɛ nua baa Georgina Asobotwe ɛsan ne kɔɔyɛ ɛberɛ a ɔmo de kɔ duru baabi a ɔmo atu amena no nkra no hwehwɛ mu no ɛkyerɛ sɛ wɔhene no ɛna de adeɛ ɛbɔɔ Georgina Asobotwe wɔde adeɛ bɔɔ no wie yɛ sei pɛ ɛna de ɔka ho a wɔfrɛ ne ho sɛ wɔyɛ sɔfoɔ no nso nhwɛmu kyerɛ sɛ ɔno nso mia ne mmere fee sɛdeɛ bi a wokum aboa na aboa no wɔwɔ ne nan no na wokura no mu sɛ womia no akɔpem sɛ wobɛwuo no saa pɛpɛpɛpɛ ɛna ɛkɔɔ soɔ na asɛm no akɔpiem ɛwɔ court ɛberɛ asɛm no kɔpiem ɛwɔ court no ɛnsɛm bebree ɛna akɔ soɔ ɛnsɛm ɛne kwaadu a yɛde abɔ mu ɛne sɛ saa nipa mmienu wɔ yi ɛfa adwen ɛbɔ wɔn tiri mu pɔ sɛ wɔn bɛdi bɔne na bɔne n'akyi nso no wɔn agyina so adi awu yɛ yɛde saa ntansa no nyinaa ɛde abɔ wɔn ho na ɔman yi mmara yɛ a yɛde nam mu mmara yɛde kyekyere ɔman yi no etia sɛ wobɛfa kraa kwan no so na wagye obi nkwa ɛde afiri ne nsa mu yɛ akyerɛ sɛ ɛberɛ de wɔn kɔ pie mu ɛwɔ court ya ɛyɛ Cape Coast District Court no ya na her worship Benis Mensima Akon na wɔte na agwa mu no ɛna ɔde saa tansa wɔ nyinaa nso ɛbɔ wɔn mu na ɛbra na yɛ kenkan nneɛma yɛde ɛta wɔn apɔmpɔm akyerɛ wɔn no yɛde ankasa yɛ asante kasa yi wɔn kenkan kwadu no wɔn mu ɛde kyerɛ wɔn mu ɛno yɛ deɛ di kan ɛtɔ so biam so wɔn saa kan nsɛm no wɔ fante kasa mu ɛde kyerɛ saa nipa mmienu yi a wɔn gyina mmerɛ ne mu yi na kɛsɛ akɔyɛ asɛm a emu ayɛ du paa na ne nyinaa mu na nsɛmtwerɛfoɔ nso ɛwɔ hɔ ana yɛne yɛ nua baa Georgina Asobotwe yɛ nnɛ wɔn ka te asefoɔ ho biam yɛne nante Kate Swansea edi nkɔmɔ maame bɔ n'ani sɛ yaa na wɔsu abusuafoɔ yɛ modi akyi wɔ Facebook no mo deɛ mo mmra Facebook no so yi na mahwɛ ade maame bɔ n'ani sɛ yaa na wɔsu yɛntie Swansea sisi wa maasum bi mpo onye fie nele ne die besie no mpo akoma ezigbo mpo onzi bi because onye bi do bokwa akwa me woboku sisi need system me ye should onye besie benyin mpo do obo wa na obeye because oye oba gu no so denti na ede oba ndam Ghana nti ye besra ban easy ye ekotodwe bogu fom the asem no yeze nti won awaje asem no nti won twa asem no na onko maasum dwen bragana wata so me wa ba tini this guy onzi because won akasa waja ansam no tumu be nwa wanye ne ye won na woye bibia wanye ne ye nti nka aban on hwenye ni na manko fi wa ba ye e do ze ye opa na akoma ye me tumu be on the 18th no time no sha be sure that nwa lo ba ka che court de gutufu nti nka court ɛne yɛ atwagu yɛ ɛyɛ nua ba Georgina Asobotwe ne ante ya yɛ friend sɛ Kate Swansea na ɛno akyi
Yen nua ba yi ne wofa ya fa ne se Alfred Diodu won se no Sompa kase edi san komo yi amenyi aso no wofa ebusua chia me papa na no swanzi na merkesi ende mo okro do kotin mu enyi sumde pepere be yedwuma o Sunday ihe nne yim de weye ebien sofo no onye ehene no na nne yebakoti ehu de obi so abaka mu ayi basa ntembra wo to kwaedu no bon ho no wie yi no na nana manansa do osi the third one on count na no osuma ne dey ontu amuna no nti no mo mu dey nwa nkasa sofo no yin na nzo agya atum dey nwa no weku aso nti mingi dey obe chechere bia na mepere magire yidu no ma lawyers what has preferred you in the biampo bijan wechi momo lawyers wuntin skadu no nkigina wechi ma asem no yen chechere o se no nwa webu o nfa ewie nwa waka nti yesre murudu kase friidu na ma lawyers what as dey damazi na la nwa webu we no to wa kama amansan nyina at dey nwa no wekun nti lawyer bi je ne china aka ba sem bio yempira asem yo be chechere wo ma mbra onye adwuma we eye nua ba Georgina Asobotwe ne wofa ana yete ne nkan Alfred Diodu na ensam we nyina no ye nua ba ma ya oto ye nkade film potem ho Eric Anan won na boaboa no a wote emaye me yen kon ho biem Eric nyamnya so ndwen kan wo kan so kobna why ade papa wabo adwuma nyame nsira why amino nyame sha wanso papa wadaroma ede na asa aka akira wo san ne so de amaye wadaroma kobna me da say na ade a sene musi ebo voices no ene sene menka se case aye twapia nyonyo na o men yawe a mianwie da be se bosome ba ko ene ne famu no ade ene mpemfo timi hwe efre asem no e was the Cape Coast Court Cape Coast District Court 2 a mpemfo timi hwe ya her lordship Benis Mensima Akon esanso etena asem ne so na ade a kwedu mpemfo de bo mo eno ye conspiracy to commit a crime and a murder murder sanso eteche sanso bukum nipa no eno ana omode bo mo mansesa ne mom ne court honom no ana menka se prosecutor ono assembly kwan police penia assembly kwan DSP Daniel Gazo ono etimi hwe ya opa her lordship Benis Mensima Akon actual ese shita omo file first trial no shita omo file omo de ba na edosu na mum tape sheet na ewo mu no omo etwe asan sanse samre no mu no na omo nchi nipa bia menka se oye third accused sene emra no ese no nyesa asunti omo yi third sheet no ana omo presenting sheet fufra eno na sheet number no 39223 na enu no mu ana prosecutor Daniel Gazo ehwe ya okenkan bibia okan dakura omoche the third accuser ono akwakoye nana Clark ya ndi ya chinu oye na say ware no wofa ase ba ne dini akere no omoche no on the 28th of September bosome a eno abesin ekoi ewo akwakrom ho no mo a ye nana enso etimidi ne hene astufu hene no omutimi kokoche na ne din a ababetodwa me kire in-law na na say nana Clark na ase ne din a ababetodwa Jonathan Obeng ene ne din ne mfie no Dionisia 26 years ana na adwuma no enso Messi na ono etimi na ehonom no ene no ya nhyeda mpemfo anhyeda ammo mo kwan ammo man kasa na mom no nana Clark na ma ne nsa so court na cho say na ku na asene de onka ho na asene nim ewo no ho hwe na mom no na ebo ne pa ma okofa ne free akwakro mu honom de ne ba man kesi mu honom bia o sine dan no ma ono etimi tu sa amena no obusa nimpo se amena no die ben na ode yo ka se ma hu na obi kan se wase ana abopa osi den ekasa ana Jonathan Obeng so etimi di so a ono etimi tu nti adan nana etimi ma ne nsa so kan ne mo kasa na kra no ana judge panyin ono tena asem no so ka so nka na no ntum esanse enduru ho ne mo Jonathan na akasa no ade a ono wo lawyer ono betimi akasa ama no wie no ana ode to Jonathan ne lawyer nanim ese ono anim bi obe ana lawyer ne bo ne tim ko se my lord me pacho ani nti no ade a omotimi ahwe
etu asem no etimi e de ahye da bosumi a ewu mitre October bosumi ne da etoso nkron that's ne da etoso nkron ya that's 18th of October ya no ombehe no ye na otwimi no da enim no ko na ombehe na omo etimi afa asem no Cape Coast District court 2 na omo etimi ahwe ne mom se ne asem no ho ensensem isi pempemba ninti no emprempren no nkofo miensa omo etimi achi omo no ade omo nda baby baako oba be pie mu Cape Coast hanom a baako mentia mensa kan ene se baako eda bakano police station sanso ana baako so da UCC police station baako nso enso eda entranwa enso police station a omo ahwe atete omumu na kobna menim se mote ya ade a ntie be to dwa se nana Clark yiwu na ade a ma sanse mi nyina ba na ebusuafo a omo ene nana Clark no na ebusua no na ade a omo pese omo keka omo nsa ase omo no eduane no omo de kokoma omo de hye no omo kwa mankesim police for omo se omo bra Cape Coast omo ba Cape Coast for nso so omo kwa hanom intina so omo di omo dana dana ntie no no mo ayemhyehye ana ade ebusuafo nde ba betu dwa se nana Clark yiwu a eno na gentle ha police for ba be ka se enya no kre ende omo ba ye as usual kobna ya ade a no omo ni ma ebusabosa ne mo mo siye no ade a third accuse a omo che ne nchen bosumi a no abesen kom kire Jonathan Obin no na nenim ye sere omo se na abankaba egu ne nsa de ne mom no nenim sere saa intin enya wonwa ese ade a ye hye ye hwe ya ye frɛ asɛm ne ende ne no ne asɛm a na anase court hearing na etosu mienu inti first hearing ne by second hearing no enso etime bae no enya mo wa se nana na atime ma ne nsa so eka se abranti de ono wonka ho ne mom na ye mienu ana ne mom no before kra se oba be ka sa asɛm ne ntie ba beto gya kyerem a enye asobotwe nkwa kra ana motimi edi ne mem ade a nkofo mako nan eka ho no obi kan se nye obi a na edi ne bone wiase mu nti no aso de no ana omukun na ende no nyame eyi omo apaso anase nyame eyi omo ho ntoma ende no wiase nyime omo no mu ye de omo kokosha ka mu de kobna esoni ense oka kire omo a omo Cape Coast month ne so chinchine ne benche ya Eric yahu se video na wo de Sunday ye no yahu se edom gumonten so pa ya kyese se enye police for kra na ma omo bambo mu ye din a enka sa be ye bi enka wo report ka wo se ka asam foforo bi kra enye sa pepe kobna na ade a ma me ba kokra de menim bebi ofiri ordinance ko bo ka na Clark ye de ni shame no ordinance ko bo mu ma ka ketu bi nka prosecutor ana police ni a ono eti na Clark ne ka mu no nko sikra aba be na de essence obia no bia akoma wo sura na nya asem ketu akwa mu di na temu ye wudi ni wo ye sei obebre ene nsem bebre kobna enye nsem akese na nkofo keka bia omo amensunu mu abatan yisu omo amensunu mo ene na ebi kekegu mu saa intino ende kobna yenka ne nsisidia ese the Cape Coast District Court 2 etimi ahwe ese asem no yentu nheda bosumi a yewomi ne da etoso du nkron no 18th of October na yenhwe ne yenfa asem no na omonka ade a third accuse no Obin no Jonathan Obin na yeche no no aso ma ne nsa so ade a o ma ne nsa so na ne lawyer no ebobo ne nemo obi kan ese se wo akokuduro na wundi boni ampempi na ana sa ne koba o ma ne nsa so kan se ade a CID ni na obeche no a o tro na no asem no kama ese ni mhyehyɛ ne kakra sense onim asem a CID ni na tro na CID ni na so kra tro na asem no wan kenkan kyerɛ nse asem na o tro nse de waka na na watro se de essence on pe anadwuma na asem bia se na otweme no etoso no beba na CID ni so ba be kekan nsem na ɛno so akoye deja nti waka na my lord ka kyerɛ nse owura Jonathan ka wano tum olaya wa hanom olaya no bi obeye nti bibie ni a nti ade a ye de omo ense nyina aka ho ye de omo akwa twemu se bibia betina ye kama mo ni adwuma wo adwuma papa ye nua be ma Eric Anan ana ye tene nka e de free man kasim ne mpotamu no ne nyina no ye nua ba asobotwe ni wu achi emu asenie ana yeguso a ye de mamon kakra ye sabobo de be free mu bia no ye de bebrem Anansentam ya diamane bobi beso mu free asamai tamfoe ene nemfafra mu efa nipakuo bi a won mokọ so mkọ akotu fumagudie ekwowi akire mabunu bi nso sore ye matutuo ema ne hoso na asasam de ba akwa de hu videos ne ade eto yen social media ya de hye bia won motie Sompa 93.1 de enim se ayemonim sem na eno nananam ahemfo ya wa asamai tamfoe traditional council won maba monten so sere o my Ghana post wampamasi do Dr. George Akufu dampare se enani kine ya won fa ne nansi fom na divisional police commander ya wono won potam wono no papa no wo mompam no
wɔse ne dwumadi a wɔdie ne mmɔde bɔ no nyame anim no wɔn namba wɔn nhyɛ da hunu papa no ankasa deɛ ɔpɛ so wɔkyerɛ wɔ mpɔtam hɔ na wɔhwɛ naano atututuo no wɔkɔ so no a wɔn ankasa de wɔn ani kɔtwa wisi wɔn no santam no sɛ Nima boys bi frafra ya wɔn tututu ahunu wɔn mu abɛka sɛ wɔn aposifoɔ nanso mu ba kokora ne wɔn mu ano ɔyɛ posini ɛno ne ade atwa nananom nsunu mu a wɔn pɛ divisional police commander no yeyi no adi firi mpɔtam hɔ nana boakye da kwa wɔno ɛyɛ benkum hene ɛwɔ Asamatan for traditional area wɔn Sompa kase di nkɔmɔ kyɛ mu die ntia nananom enso ani abere a group of gangsters. I said IGP to Ghana because Ghana is drastic. Ghana is drastic. And will be, like I said, me gang and be part of they are gangsters, a bunch of gangsters. That gangsterism, the movement, democracy, purely gangsterism. Now, if you are saying, you come the area, you feel the now, democracy, I have and them Ghana, and yet it's drastic. I buy many children say. Galamse no obetwati enuti enwode community man yaba honorable Mekuduka oye deputy minister lands and natural resources oni yewura honorable Kwame Achampon iti leader minister eba Asamatan for ebe negotiate Asamatan for community man on July 7th this year just last 2 weeks and ye demarcation we ya ye ticket asina ye man tie bi ma wo eni pa bi abefa me kwache lindigo ebe ma me 100,000 cedi na busu bia so ye ma tutu ro so na man pray and ye abefa say so sa na dia ni wu o ta se ni divisional commander ni odi ni mi edi ma to me fini ma ebe tibu ye so no eni na ni wu o ti hobi eni na me se na ni wu no na me se o wa dam pare o ye na ya pam na to police ni no ye ta no eni wu o ti hobi and the regional military na baye eni wa ta ko che bi so ye ti na o ye divisional commander o ni ba bia o ni like it someone kebi this it no Arizona no if someone want to come up to whom ebe tie nyam e kwa kile bo musu o what area police are in our wunya how ko fa gangsters anyway as divisional commander abeta o take you yes gangsters oni ma o do se audio no video no ba ye no o do ba nko fe na ye tuti the police one ye tuti na be and the police one ye tuti no and ni ma boys e wa ko fa won abeta won center ade no ti sebi o ni kwa koko mu a ko da ho di wa hifie ana wa ba ye sa ade no so ma hifie ye ti ye so man na wo pika mu na wuti na komandi tu katino no adan edi democracy ya penani ana kufu ado ba no no pese ndu na mu ate no ntina na nwa onwa tu ko no se sa be pagi ti tell that guy a group of guys dey because o my dia say me ma ti tax law as a tax law dey begin to so no my tax law dey awusioni atenen keye na naboache da kwa wano ye benkum hene ewa Asamatan for traditional area na nwachi no ena chachofo panyi de ma wache traditional council oro DM for real tower so kasai echeche ensempi I'm saying we so yeah before reducing it to her trivial commentary national crisis and yet actually phenomenal the whole country and I'm saying threatened your very existence. Now, yeah, 4% ye dish bono a bonana. Over there, and him for a cahonia dance as a man, and him for me, and him for therefore, man for so mobile sales you a sense as in reality. I look at yet to be yet nanum 100% set a him for Galamse, of course, a binum anymore. So, but you see, the contribution of the nanum to the destruction of lands and new rivers, no, we are the very minimum. Osha, in the ocean, the entire row. Any structure or the Galamsey trade phenomena there. And yeah, none more yet, and contribute to less than 5% to Galamsey phenomena. Now, the buy, Obian Museum or some way to for a penny, abounding as a seminal environment on the day. I just said, I said, I was Galamsey 7, and there will be important near there. Because on one cassette, the butchers cut a task force no near there, and lay yet to me a stop Galamsey or Chebin important. Now, a statue. Also, minus one, if it's one, I'd wait you the coca and he said, a youngest, a sassy, what you might put them, baby, I said, and can't swallow choir over one after against a head as a mountain for a contemporary the cook master. Quite so open. But here, what's your thinking? I said, get this 1 person 1 year, a community mind news, the name the other person here. Emma, and Penny will come on only a day of 4.
so ema kwaya ya Samantha for no se be number 4 bia tiesi mu a we person mo say za kwaya e ho na yewura be busumi ni ene yewura sai for mo etu for pani osuma atia me kofre Samantha for hin ni pani for bai osuma kofre won asamu Samantha for hin ni pani for kan say ko ampa lam say sem no ni ade abeja no homre so e we Samantha for ho no kra no ye ko so na gine sem oni na no ni pani for de we ni hu hey. Ora DMO Foriata wano and church for dema Watchama traditional council no na no wachichi mu no sesi ya ho draw ya one more famwo ene na motu a wom so se IGP2 a ebetumi aboa wo mu afa ye kwa epoye mantam emu atoranchema boafo mpanifo ya ewo epoye mantam no ne nsɛmtwerɛfo din koma na ɔmode asɛm bi atu yanim wenu kra de nkontabuo kra na ɔmode maye ɛsrɛsɛ nsubransɛm wɔ sane gu na ɔtwe bi ye no aka wo bi ma kyerɛ sɛ ade hyɛ bebre ho aka ya kyerɛ sɛ nipa bɛsɛ enum ɛho aka ya bebre nso wo hunu wo mo ɛbɛka sabre ɛwɔ epoye mantam no emu na ne nkontabuo mu no wakyerɛ sɛ hese wo hwɛ nipa mako bɛsɛ edu ya kyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛyɛ ade asi ɛwɔ epoye mantam ho nam nsu a ɛsane edigu ye nti nkontabuo mu no wakyerɛ mu ɛkyerɛ sɛ wodwa ne kyerɛ mu ba bi te sɛ bia New Dwabin North Municipal House ya enipa mienu ene wɔhwehwɛ wɔ mo saa so ena New Dwabin South wɔhwɛ nipa baako denkyembo nipa baako na afɛ so ankyema so nipa baako ya ade a ensubransɛm wɔ sane gu ye nyinaa so no wɔhwehwɛ wɔ mo na wakyerɛ mu sɛ asuo kɛseɛ miɛnsa bi ɛwɔ ntam hɔ asuo brem asuo densu ena afɛ so asuo ayensu ena eyiri ya agye ntam hɔ nyinaa ade abɔso na wɔkyerɛ sɛ one ya sabio one da no ɛyɛ kurase dan sɛ de ye foreign net na ye tare ne bi ne de ɛne yɛbɛkɔ no na enchanse ne nko na hata soro hɔ a bibia nkura mu ensu na hono da ne nyinaa ɛyɛ ade a ayɛ asefem ɛne ahodwiresɛm yie pa enipa bebre ensu no so ade wɔn kɔ ne nyinaa no ɛyɛ ade a wɔde egu akwa mu sɛ de bɛyɛ a saa enema no ebi entimi ensibie mu na wɔne agya ensu no so ade wɔn ɛkorɔ no wɔbɔ mpa ye bia sɛ enema wɔn de egu akwa mu no wonyame bɛyɛ adom obetimi ahunu saa nipa no yɛsɛ bɔbɔ sɛ nyame yɛ adom a anwumere bere mu no nkomo bia ewu akyire bia no yebedi na yɛ de afa ho ashankafo ne adehye bia wɔn de dwa wɔ Swami Runabout adi wo mu a babesi Swami mo asantemantam wo no abusua wɔn so no gumu a wɔn mo kasa na wɔn mo se wudru Swami mo ansam so bi wo honom ye no boa ma akɔne abade atimi kɔso na sane akwakoye no akwakoye so wo fidie yi ase ye nyame amfa fie na ahwe yi antumi amma anhwa wo ye na ebetumi de aba asantemantam wo no ano bɛyɛ den pa ɛnam so ama wɔn mo kɔto asere mpanyimfo se wedi ade aduru no wo munya bi mfamoa na nka we kura ni kwasa nka wɔn mo ka ansa na mpanyimfo abam aba bɛyɛ bi de aboa na abusuafo mo hwɛ wɔ Sompa 93.1 Sompa 98.9 sunwan no momro Facebook na mmerha de sansam so no ayɛ kan wasɛm no ɛno ɛne da yɛn Facebook ɛne YouTube no na yamane boni yamansa ɛkɔmɔnten so ne ahyankafo bi di nkɔmɔ ɛma wɔn mo kyerɛkyerɛ mu hawa sansam so yi ɛde abrɛ wɔ mo yɛsrɛ mu ɛyɛ Swami Runabout baabi a shopping mall no ɔmo si shopping mall no because no ɔmo de nkyɛnse agye hɛnti ne yɛhu ne yɛkɔ so nkyɛnse ne bubu yɛ no ame yɛhu sɛ Runabout na se ha ne nyinaa hyɛ ase a ebubu ewurawura mu ba nti yɛsrɛ mpanimfoɔ nso ɔmo mfa ɔmo ni mɛhwɛ man na deɛ ɔso ɔmo yɛfa ho bi ɔmo yɛmfa ho sisi yɛ man nyɛ saa deɛ a nsuo tɔtoɔ so akɛseɛ bɛɛ mmienu besi yɛ a ɛkwan no bɛbu agum eti deɛ ɔso ɔmo yɛfa ho bi ɔmo hwɛ no ɔmo yɛmfiri hɔ no ma yɛ sisi yɛ no animu yɛ ana edu anwumlɛ nso a bus na ɛkɔ tamale ne esire mu no ɔmo pake nkyɛn a mo meyi ɔmo mfiri ha because sɛ bus besi hɔ sɛ sie na sɛ ɛkwan no bu a enipa wɔ mu a ɛyi ne bɛtuma tɛn akɔ akɔgu amena no eti ɔmo hwɛ no ɔmo ma busfoɔ no nyinaa mfiri a sɛ de kwan no si bubu oba no enipa nkwa ho hia eti ɔmo hwɛ no ɔmo yɛ ne yie ma yɛ abusua wei ɛyɛ ahyankafo bi ana yate wɔn mo enka no na kyerɛ wokɔ Swami Runabout adi wo mu aba ɛyɛ Swami mo hɔ no mo dia na kyerɛ enya asɛm ketewa kora asɛm nti yɛ kɔ ma so na yɛ ne na yɛ amansa akɔ akɔdi nkɔmɔ na ma hɛn meji uso minia as ensam so no ankasa kyerɛ mu na akɔ hɔ na tebia no te sɛ yo ye chietiefo ne amefo ba Swami Sompa FM na enche bia na wono abo Simon say chemensa bonsu e ma ni mpesu asofo ahonto so say enche Swami interchange na o masu hu acha no enche obeye
na we de so amefoɔ ɛka ɛte ne saa no ɔmo hu sɛ ɛyɛ asɛmpa na emom so I'm a runabout na ɛhɔ paa na interchange ne mpɔmpɔnsuo nyinaa bɛgyina no ɛhɔ na yɛgyina yɛde amanibɔ yi brɛ mu yɛhwɛ so ame mɔɔ na yɛsi a yɛgye asi wɔ bɛyɛ mmerɛ kakra yi no so ame mɔɔ na yɛsi a yɛnya nsi wie yɛde ban kakra agye ho na ɛban na yɛde agye ho no adwadifo ɔmo ha sɛ ɛban ne wɔ ho ne nti ɔmo hu deɛ ɛkɔ so na nansɛ mu wa nsuo ne mframa totɔ no ɛna ɛban no bi ebu kakra ti ɛban no bu yɛ no mu sɛ bridge na ɛwɔ hɔ ne nyinaa aseɛ no ebu kom ebu ba inside ɛna enwumere nso so ɛbɔ na ɔnan de kɔ no num hɔ a yes buses VIP buses airport premium ne nyinaa ebegyina hɔ no ma ɛfa nipa de kɔ Bogatanga wa ne Tamaleni ade ano pɛɛ no mu nyinaa gyina ɔmo fa akwantufo nyinaa ti ɔmo srɛ sɛ mpanyifo ahwɛ no ma mɛyɛ a buses ne bi betimi ayi akɔtɔ bridge no ɔmo nam so kɔ kuro ɔmo ba adum ɔmo kɔ mɛkuro ɛne adeɛ nyinaa no ɛyɛ adeɛ a ɔmo nkwa dansani mu ti ɔmo srɛ sɛ mpanyifo mɛyɛ mu bibi ma wo ɛnana yɛ aboa yɛ na kyerɛ baabi pɔte a sansamsoɔ yi wɔ sanse ɛyɛ biri nipa dodoɔ no ani so sansamsoɔ yi a yɛka ho asɛm yi ɛhefa pɔte ɛna wɔ sɛ wo kyerɛ obi a Santam free magazine macro so ame eba na odru so ame runabout ne so a ucha so ame runabout ne te said ya wodi wani akire KJT ana say eduma ewo won nsa benkum so eni shell filling station na ewo ho no na ebi nhwe ani mu pe Santam so ne wasem na yeki my fa won si why abusia wai eye yamani boni nana yamansa ɛna yɛte ne nkyano na kyɛ sɛ arɛhosɛm ɛna nneɛma ahodoɔ yi a ɛkɔ ɛwɔ so runabout di wɔ mu a kɔ so amemɔ no emu ama ne bobi ɛne yɛkɔte yi afei yɛkɔ Mosi Burkina Faso na yɛdi nkɔmɔ menim sɛ obi aka kyerɛ wo anasɛ bia wate a deɛ efiri Mosi Burkina Faso ɛba ɛtrɛ sɛ nanu ada kwasiara mo wɔ hɔ no mo a na yɛ huhu adani a ɔmampani a wɔte so no yɛyi ne to akunwa na di asɛm na yɛ huhu saa no akɔda ka pani ka wo bia ka afei no mo kasa no saa na ja sa asɛm no agyensamu ampani ampa mo ya ne sɛ wɔwura bi a yɛfrɛ no sɛ Ibrahim Traore wɔno na gyina TV so a wɔkasa yi asɛm na yɛ asɛm sɛ deɛ mia boss kena am the commander in chief wɔkasa de ne nsa pem ne bosa etuo di ahim so a ɔbɛma twutimi ahwɛ adeɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmampani ya wɔ Burkina Faso hɔ mam hɔ nom no papa ne mɔdemmɔ ɛnyɛ wodidi kura wo me wo so daeɛ kura wo nkae mampani na wɔte so no bibia ne hɔ a wɔyɛ de boa wɔ mo nti ɔno Captain Ibrahim Traore no wɔde ne gurus ɔmaba ɔmbɛbu ɔman no tiakyerɛ nya din obia nya study nti mmara bia ɔmo so de bɛba no obia hwɛ na wɔni so na asɛm bɛ nie yɛnim kɔmɔ kakra yi akɔyɛ abantuguo ɛne bambɔ mu nsɛm Ghana nso yɛnom na bɛn ha ya o Dr. Abdul Jalilu Atiku wɔyɛ obi a sɛ amanyɔsɛm yɛnkyerɛkyerɛ mu ane adeɛ wabɛn pa Dr. nyame asomdue nka wo minia medase na mo ho te sɛn Dr. nyame adom yɛ ho yɛ na wo nso yɛ Dr. nyame adom me ho yɛ pa Dr. sɛsɛi baabi adeɛ ne keka kɔ no abibimman ahodoɔ atwa yɛ ho ahyia no Dr. adeɛ no ɛyɛ yɛ hu Burkina Faso na aduru yi Dr. wonim de wamanyɔsɛm wobɛka wo ka bi hyɛ mu ana medase mefa wafidi so na mekia watie fo nyinaa nokre a few days ago na ehunia ekoso ewo Burkina Faso also Rebecca ya recently somewhere early part of this year in January year na demiba so eba ya obetu abaina na ewo so no eguye ni buta ene se insecurity terrorism na ekoso no oma ya abaino omuntumi enkeka mo ho ye nhihye pa na omo ho ebeto omo na ye ama omo soldiers no pi ewu on several attacks na ekoso and so this no na ye basis na oba ye no nti ono so ba ye no position no say oba obetumi
almost the never better to acquire say or make me resolve the matter. Me from the beginning, the first interview that the spokesperson no ekayano or can be said they are looking forward to say Ombenya Yomone Wagner group no beba a Russian group now or more Malini almost with Mabeboa. So from that point to know that you say a previous government no amuntu to be enye bibi. So most more and already know you are thinking about the Russian affairs and Wagner group now. Then already I think that they are most likely to fail. And indeed, near ACN, confirming that my position now, me go at the time. And near AC presently, the present coup d'etat, is not going to end the insecurity now, war, the Sahel, particularly the Liftako Gruma region. Hono tri-border area. Niger, Mali, and Burkina Faso. So for some time now, from 2015, a very terrible year, international actions. Some with the formation of G5 with me still not creating problems to the extent say it will be now so here French forces because here French forces and that kind of thing, and that was also partly the reason now but near answers say no. In my view, candid opinion, it is not going to end. Within another time, there will be another military takeover, unless these people decide say or mobile hand over back to civilian rule, which I think that it will be better for them to do that. Other than that, within a short time, we'll have another coup d'etat Burkina Faso. I wouldn't be surprised at all because if the essence or mobile the same thing. Almost because of insecurity ni Damiba ni abaye no omo asero mo soja for no omo ntumi answer ano eno nti no so ebaye. And certainly looking at the situation near ekoso Lifta Gruma area regarding terrorism no omo nkasa they will not have they will not be able to stop it, and therefore within a short time some other people will also rise up against coupists no. Yes. Yawa ha na bisi ye ewo Mali ana ne aduru ye mfichire ha ya mpoma ya chi ha ya Burkina Faso obi busa se woni a woka French kasa no adan bibi koso ana ya ye nimu ana na se mu amumu nimu de wo amanyosem no mu hunu ana bibi koso ana yo me da say ni can say uhwe the French speaking countries no any year yewo anglophone no, with the exception say be a few years now make us say ya ha jame on also for a very long time no on also obey constitutional dictator or as a military person everybody know be a civilian, but we share and amamudo and the record human rights governance we no na e form so what you say. But we share countries like Ghana, we share Nigeria, even though you were terrorism with and yet we are still committed to the ballot box. Yes, a ballot box in the year the best is buying. So we have come to accept the fact to say we have created structures every 4 years biano you bet me as buying you took about say any engine one it me no mahama buy 4 years asano. So what I see the current government now also say in the view of Ghanaians say Ghana for this share do we have the opportunity to remove them from office? So when it is very clear, say any government in Ghana bet to me fall because they are not performing reduce it drastically. Say baby now so when you compare the French speaking countries now, situations situations are very terrible. Because one, human rights issues a major issue in French-speaking countries. We have to go say the same thing. So what I see, they always want to rule by, if I say, to be by strong arms. So instead of developing governance structures, citizens will become participatory. Anyway, if I say, expand freedoms, if I say, media rights, and in French-speaking countries, even though they have democracies. Okay,
they have democracies. But we share never be brave. So these are some of the reasons. And also, I think the poverty levels in some of those countries, in Burkina Faso, Mali, Niger, another typical example. But if you look at the situations, you look at the record, I mean, the indicators, Burkina Faso, Niger, Mali, we say, even though we are complaining, but they are not very far better than almost situation now. So that is why it has become very difficult. Say government services in most parts of the country. So normally they are limited to the urban centers, to the major cities, neglecting some other places. If I say terrorists and other organized crime groups, opportunities, for them to flourish. So because once government services those parts of the country that you are creating a gap, and that gap will always be filled by organized crime groups. So share the Liftako Gruma region, that is where you have what we call the ungoverned spaces. And manner, if I say terrorism Malia is the same thing. It's about the fact to say insecurity, abandoning to me Burkina Faso is the same thing. So that's what I say. So they have created, if I say within those days, because of they are not able to extend services because one, they are very poor. So they have less so many people to be poor. So poverty expanded. So once that happens, the state is not able to reach them. That, if I say, gap will be filled by non-state actors. So what I say, so they will try to go to the communities. You are here. You are supposed to be supported by your government. The government is not doing A, B, and C. So they find various ways to be able to do that. So it has become very difficult. Say, state and executive authority in those spaces now, like I say, ungoverned spaces. So there is that link. So basically, I'm saying, and a feed into the situation. But the point is that coup d'etats will not solve the terrorism and other security issues now. Also in that area. And Dr. Abdul Atiku ana yetenenkan we obi a wonim de fa amonyesem na wi me kanfo dem ho se haban heba mesa no maka ho asem a kire wo me ho asem hia wo so wa mas ho asem wa hia wo a wa hwe ya ube hia me de bi no ube chem sika kora asampa na me ka kire free se wanu mu ato a wontimi ne de se malaria na ha wo se obi se me menstrual pains da ben na be kro wo da wontimi na umuru koto ha no umuru koto ha obedi kura ketu abi oh stomach ulcer pa only any crowd and say one time for your man but a passion na ukro no na say fever pa yare nkan ye bi ka ho kwade and crowd say ye bonus and dey atufo bo kura je say wunya nya haba mesa no bi num say kukurodo wawie Mr. Heba bi wo ho Kolnak Apidank Danny Heba Fedmans for Dr. Penis is here e wa nwan kwanta ye ben be kwai 0257 533 424 0257 533 424 na wajoso I was your for your concern for Mona Nansentam prepared meters no I was your whole credit to talk or ye pinson pa Bessa na watching it dear one more deep prepared did juma one much or more genasa lighty woman sabbat to me a cabia sans baby abeko biada yasi problemo it is a woody lie swan so delight so and then a crown of fene be a banana so crown to and I want my sasia woman woke as a 20 cd and only a bebuama wumpo and one abaji na yamani boni kwami redu wako kumasia safu market biaya wo do a wo me ye store ene adwarifo bi kodi nkomo ebisa won mo sasia no a prepaid meters si ho credit to akwa bibia ho ma gane mu no anyam bia wo so mo fa ha mu na mo me akotie ne ne mrane ba ye bedi nkomo ade afa asemi ho ma ye die se ne mo amoni tua me makota ade no bo abode na red fish ba ko kra bro 5 million 7 million na me nya light egu fridge mi se me ntimi isa nkotum ntimi aton amamare tene egu so wo mo nso ayen so egu so ton de apro na
ɛno ana mbawie nti mo sɛ mo mpɛ sɛ ɛde asɛ bɛbɛda mo sɔ kane an mai na sɛ na mo anya de mbɔkɔ so awe a masama no ɛsɛe amanfo bebenyime ɛsɛ mo mo yeku nyema no bɛsɛe because omu here fridge no it's the light in my baby 2 days there nyema no bɛsɛe ɔmɛboka stay tam kanko because what is ka kofa nam enam no so here light na etimi agina so kama ama nti esi awadware afirifi aba wo sa de kan ekọ efiba nti amwa ekapa cool stuff for the kasi tam na me anim no kurele yenim sefria photo benko na eba yi ama we nyina ba na at least obi ebeji meter se uja ne phone number enti se bibi wo kramp na so mo send message say bia swat as enti na ndi o ma anya de at least mo send message ba phone so cause obi ebeji meter mo je ne number eno an se free mo ama ye hwe say na ba na nipa na I prepared no hu say what to eguso if you for also complaining cause obi tokra na ya 50 series or 200 and ya 50 ko bi some be restore Ghana ha ya restore ska abusia na chese no na adwarefo ma na nsam wo mo keka no de emu odu pa kwame nko na betumi ayi ano kwame redo apom ye de abusia me tonka pa mo apom ye abusia sadia wedi kan abo voice de kuma se ya hwe ni yi na TCC company mo Ghana memo am keka wo mo amfa ne ma ni bo afo mo ma prepaid nature no entumi aposia aposia ya hwe ni ya kwa bia so no enu se omo etie ni no na ya di enamo ama ya ye tiro so se sanse utie boys na e course no a sa na me ko egedifo a omo asafu keka omo ye enamo aduma no e de bo me na aposia omo ni kiremu a e fa ho no a omo no omo nya di kakra sanse o ho no a no no onyi su prepaid omo wi su prepaid no so a e bia to omo no omo so so be no ko du ho no a omo kiremu a bra asem ni si ye no omo bo modin la tisifo empenifo ama omo no omo ko hyemu egodi dwuma bi a abo omo kakra yie mi se omo ba ba ye nkane no ho adwuma atwe afa ba bi e de afa no tiri ma mo se de ba ya omo betumi ato aso na mrito mu no se ko ba se bibia omo tumi ayi abeto no tobre ama eka be bia no omo tumi atia na dodo na omo emfa wo ho sa etibia we no agosia hofo no ana ye no omo kodi nkomo a omo chebu se nkane kakra eja omo use no prepaid omo nya bi toti no ekwa akofa yo ne dia ba wo mo a de ya hwene yi a enam no omo de egu fridge mu na pro no eno a no de ba me ya san awi de de akoye asewa ayi bibi owo no a semperifo anya omo abasa hauso amwa no omo so entumi na mo kanya na prepaid omo tian tobi amfa ma omo ifidie no ama fridge no anku enam na yeso ye nya no epapemu ani a wo how bad de ba ti sadia at market enam ko ya omo ebo mamane no efa e fa na omo nyina kan bomu a omo ama ne bo akosia onde abom na bebi sabre kwame ye radio sesia no light no ba ye no won sansam te sefa no ne tomu anyambia live wo ho enkofo di kiu so ana akosia fata me bebi a me dua mi gyi de kakra wa ha ni no kama ye se mame mu ade akli na no na enyumelu gyi se ye be de ya ka ba ba su amafo bi e possible at market ya wadaruma yo kwame ye dase abusia ya mari boni kwame redu ne yete ne nka no na nka nkomo ne mu ya da pa na so ba bia wo no enya de bebo na mana tema semu ampese meka no na ye koba asem kro ya ho no ye basa di nkomo de afa ho sebre de ye ho meso atonkra ye ba isi jinsensemi e besa kombiu Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nko na Ghana ha o provide internet connectivity a entwetwe
munchi chensi. A dem say smooth. Diaudi ebia. A content term so dem out. Say Wi-Fi and now hotspot deployment. CCTV camera installation. IPVT installation. Net surveillance. Digital security locks. And a web hosting there. Cloud Ghana internet service and Kwana. And you simple. Winya how bia. You provided 24-hour support. Demand. Ope a chakwanya. Top high. Opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank. Never dine bakum. 0202-699-110. And now 0244-601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua ton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay we bia dia beto mu. We adwadini o we hwan o. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone, wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia na se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. I see anything. The money is ready. Ye for kwaku medase. One family clinic ho me koya mama hu se. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Se ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ye wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim se yade kwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade ne wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto adro no ma ne njinsam ansa. Firi se wonnim yade kra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hu nimde. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu. Wo mde abibidro nimde ene yaresa kwa yahodo pi na eboa. Na yade bia aka de eye kokokra. Wo ye lab, scan, massage, any home care. Se e ba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Wo ye adwuma juada kopi memnida. Anopa no watwe kopi mnunu. Hwehwe wo kira kwan wo Kumasi Patase. Wo ben Brother Man Sport. Wo Estate Junction ne so ha. Afei wo mo asimfosu. Hwefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusiani nyina ya resabia. This is 93.1 FM. Mama kwaba ye kanfo de ma wo se nyame ya adomo a efia da bia no e ma ore mfi se awia no mienu ekosi no miensa ye kan sa adwuma de ya ba wa kwamu no kanadi akompre kwa Japan ne ho asem ne ya na ye kan ede kire wo ewo afidie no so mpanifo no ba betena se kire mu de enti a wo se kanadi akompre kwa Japan pipi amanyuko no ma no kwan na obekura franka ede ma amanyuko no nam soma onya kwan na obedi omampani ewo Ghana hase chechemu mfaso de bebre ne nema enwuma hodo bebre ya waye ewo Ghana hase ntia ma remfi na epebre na etie bia wi no mienu bia kosi no miensa ifiada bia ne ba wakwam na hyano nso se cloud internet de se ye nya omo a nka sempa na to yen ene wo hya wo dem kura wo hya ba from cloud mi bia eye cloud internet sam de wo mo na ye da wo ba bia wo hye bia no momoden ma ene wo mu eni nkomo ebebo adwuma bia ba bia opesa wo de internet ko de wo hoda na uhunu so atonsa frɛ wo na o meye foforo emfama wo top high higher woni ye nuanam Love FM ana din hwani mu 0244 601 933 0244 601 933 na waje so ye kwaya ni mu ewo ensam foforo mu a na ye kwye nuabema Ebeneza owusu ansa ho ewo Ahafoano South West abato empesua no eso na de efiri ho ba kire se adehye wo ho no ani agye pa o mo kire se ye awurade ye dase ye nso na ye nie na eye de asem a Ebeneza nyame asomdue nka ho so papa na wapo mo te sai nyame adom na akoba ne sai na adehye wo ho ani agye sai medase se de wedding kan awai asem no eni no sa pepepe enetiri ubepie mu wo Ahafoano South West abato mpeso nso a sesi ameno kase no omanfo mu ha
ɛne agye pɛɛ yi ɛbɔ ɔpanyin baako aba so na ɔpanyin a wɔn bɔ n'aba so no nyinaa ɛyɛ national sports authority director a ɔno ɛna hwɛ sports agodie ho nsɛm ɛwɔ ɔman ghana mu nyinaa no wɔno ɛna ɔda no akyɛ sɛ wɔn bɔ n'aba so paa mekyɛ professor peter tumasi ɛwɔ mankranso ase san sɛ papa yi ɛtumi ayɛ nyame so adwuma paa kyɛ sɛ saa astrotef yi bi no ɛnnɛ watumi de ɔmanfoɔ a wɔhwɛ sports mu dwumadie so de aba mankranso a wɔn de nsa aba bɛto nsa yɛm na afei nso so no wɔn aba bɛhwɛ bea pɔte a wɔn ba bɛsi astrotef wɔ ahafo south kuropɔn mankranso mu na ɛnɛ pɛni bɛhwɛ wɔ mankranso a na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa a wɔmanfoɔ mu wɔ ha se ɛne agye pɛɛ yie a wɔn bɔ papa yi aba so paa san sɛ na wɔtwe baako atwa mu pɛpɛɛpɛ ɛna otumi bɛyɛ nyame so adwuma a ɔbɛkyɛ nkɔda a wɔn kɔ akɔtɔ bc wɔ ha se no ɔbɛkyɛ wɔn mathematical set na afei nso books ahodoɔ a ɛbɛboa mo matumi agyina wɔn nan so no akɔtena nsɔhwɛ no asomdue mu ɔbɛyɛ ɛno akyi ɛna wɔsade saa sports complex yi nso so a wɔn ba aba bɛyɛ no wɔn de ba aba bɛhyehyɛ so nti sábà mi no kasa deɛ wɔmanfoɔ mu ha sɛ ɛni agye paa na saa dwumadie n'ase na dc a wɔ ahafo ano south west abatɔ mpɛ so aso wɔnya akonya a wɔkasa mɛkyɛ wɔn nimonyamfoɔ joseph frimpombo nso wɔnya akonya a wɔkasa na wɔde itu dwa akyɛm sɛ nyamnyɛ no nukuri ni papa adwumadi a wɔaba bɛdi no wɔ ha sɛ no ɛsɔ ani paa eti wɔbɛsiri obi bia ofi ahafo ano south west ase titiriw ɛne mankanso ne mpɔtam sɛ wɔn bi nyinaa nka mom sɛ na ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ agent a yɛde mpuntuo bɛba na mom yɛntie kwan a wɔfa so a wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ Sompa kaseɛ bɔ. You say a free national sports authority and the more gas industry. The area also that's what you're free at that the sort of no I remember the video. Make us a million dollars, I will say, this is what as far as the problem. I know what you are, but in this side of the air, but the other Ukrainian, pardon my idea, I was being a quick to the man, the book and the man. Telling a couple of killing content. Look for some boys here, okay, we don't want for you to have a kind of home. I may mention it to the Tumpo. The tell us of Yakuya Namikasa, because I buy 20 million. That one more, the free the area also, yɛda papa ɛne yɛ etwagu yɛ ne nyinaa no yɛnua bɛma Ebenezer owusu ansa ɛna ɛboaboa no de free ahafo no south west ɛde ɛbrɛ yɛn na yɛgyina so na yɛde ɛnsa no nyinaa aba na wie yɛ ɛma wo remfi sɛdeɛ fido esi ɛboa Ghanafoɔ no abusua sɛ wo mpɛ ho asɛm ntie yi a pɛ ho asɛm tie o na yɛka na yɛka no ɛyɛ asɛm paa na yɛne wo kan sɛ nyame yɛ adom na wokɔ Google Play Store hɔ na wo download on app ni bi pɛ wawie deɛ tie ne sɛ wonya download a wobɔ star 711 star 711 star na wabɔ 9 miɛnsa na wabɔ ash wonya wie pɛ ɛno deɛ di kan wonya 200 Ghana cedis hese kwado masa pejam first na yɛ 2000 oh he said the 2005 when I walk no what does it ye din na se hoboko na ye fast kura na just kan go bottom ye fast na fa ko bio business yo yes ah waso be hye o chena bi abe herbal clinic wo se yan kan tell se de ewiasisi kika kɔ no se wanye fast ayare beku ato atwene nti mo ani mere na mo ani nya den na yare nyawo a wode ne satu kom se kikim wana de wo kro no yare bi ohoro se yare we de mesa na we de mensa aha yeni saade agye ne kra masa saa kwan no kra ye de se yare bi ha wo bia he umu niema de wanimu de wachire de wodi wani hunu wo nipadua mu ene de wonfo wani hunu wo nipadua mu nyina no ma me ye hu adwuma ehwehwemu bia nso ye de ma wo se ye nto ma me badin de ene kra de se bonus se ya to ma me badin ma wadura ma wawunti fa kra no to me no kra de enka ho asem ma me ye adwuma wonya kɔ no ɔte na akunya kɛseɛ no so na onya he na tade kɛseɛ no a honhom fa no honam fam aduro bi anka dem wa wie kura tade so patrapa new site ha ya obea patrapa jansen wo de frɛ ne sisi 0243 34 53 92 0243 34 53 92 na abe enye so eya ahwe akokora mafia series ni bi efo ewurate nyankopon a hwe memenda bia anwume no wahwe mpa mu kosi no nkron e wo television so Sompa TV
na wukwada bia nso yɛsa si so biem awia no mienu kosi no mienu pa mu fese bibi no a 21st clinic yare bia last stop no ya to apetema ntam no nyina ya branches no tibia bia wokwa eno ansa sciatica expert ye de ama wo abe heba clinic tan so apatrapa new site ho hunhun fam no honam fam comfort extra comfort limited da ne jeja ho da na ho medimafo heba center no Dr. Time Daso wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center what ye kanya me adwen e de akwanchere gu fom e de nema gu fom de amaw na brabo no so abie na wahunu wanim nyame eda womo akoma so enti omunim de omo ye bia ya kire se omu mmoapo e wo ho kona omo emmoaw awie ye nse no nyina asi asante ye bo Benedict one ne wasahene wodi yanimu kuku akosua somoa libya burger mame ya mafia mofi sanso na akua nyako abro no ma chiame nimo awana Dennis nom na fenso so no Rexford Dr. Silas Rocky David Piquet ni Akiola school fees yima Rocky abusa from doso papa na kwabra kesi ni awia mene akosua ejewa kwade boatin na abusua bi de hia yera yasramu adamomo aye na yensa enka owura yi owura ne din de Beyo Remi dro no abone mrane se bucha na wanya mfie na duochi ensia 86 years we ni pa bia we ni patenten we slim na jese we tiatia odatia eno saye nipa we tuntum enano memendana no pa eno ofifie yewra Beyo Remi ne mfonyini ne da yen Facebook ene YouTube no bucha ena dodro no ade frɛ no yɛsrɛmu ada wo bibia da wonsa anase wani atwa no so no yɛsrɛw fra homan na abusua wa kyɛde bia wo de bemma wo pa nyame hyira kora sanade nyina 0256 72 0088 0256 72 0088 Beyo Remi wayera onona sam ne yakan anasa 0205 38 29 45 0205 38 29 45 and 0242 31 88 03 0242 31 88 03 yasremu adamono moye na yewra yi we ni patenten we yetuntum wasai ni patiatia abusuansa kane pe wo meda wase pa woda bra Sompa be ka kire yesi wo hunu ba bia woni nam anasempo police station bia ye be wo no fakodam wo mu na aposifo aso enti yenim samba ya ma yenti ya dam wase dada nyame hira mo pa sebere ye sori soko Rocky woda nyom ejintata Yaba Sompa 93.1. Before I saw your friend Mr. Clement Asare. Before I saw me free MTN Ghana, work class. Before I saw MTN any employee work.